Sɛ yɛanhwɛ antu ho anammɔn a, anhwɛ a ne bɛma koraa no sɛ deɛ ɛbɛduru baabi no ntumi nyɛ adwuma. Mfasoɔ bɛn na wɔ me so seesei a mete wiase mfasoɔ bɛn na wɔ me so. Wode w'ano kaa saa asɛm no wɔ m'anim. Ɔy, ɛne Asamoah, yɛadamfo Asamoah, yɛa yɛ mate. Wonim sɛ seesei nneɛma kɔ yie ma no. Me kunu te wheelchair mu nti yɛhia sika de akɔ akɔyɛ surgery. Bɛrima a ɔno no no ɔne me apere wo ho ara bɛsi saa mmerɛ wei no, ɔno na me mefa sika no ma no fɛ kɔyɛ ne surgery. Asamoah nko ara ne nipa a ɔbɛnya sika no ama yɛn. Nti wo dwene ho yie. Baby hwɛ oo hwɛ 70,000 Ghana cedis. Honey, ɔsɛ menkyerɛ na memfa mbra na yɛmfa nkɔnkɔ yɛ wo surgery no. Sɛ wompɛ sɛ wobɛ wobɛkɔ akɔda nipa no ase koraa kyerɛ me nipa no. Mebewu afiri wiase a na nipa a wɔgyee me nkwa manhu no manhu no wɔ wiase da. Agya yɛ course mate baako Asamoah yɛdi agorɔ ara fiti mpaabea kɔ sukuu. Ɔse Asamoah na akan sika baako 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 70,000 ɛde ama wo wife. Kyerɛ sɛ me memfa 6 years nkora agyapadeɛ na fa one day ɛtam agyapadeɛ no kɔkyɛ meboa. Ɛyi ɛnyɛ obi hunu bi a wa w'adamfo ɛyi sister Brago. Me Brago oh me nua Brago ntumi nyɛ. Baa ne ho nti ɔbaa a watumi akɔda hɔ ama me me yɔnko bɛrima ahwɛ ne ho me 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 medi wo aduane. Ntumi mesi me ntumi ne ne ntena bie. Sɛ woankae a ansrɛ a wobɛkae asu. Akatua a wogye firi me hɔ no, me kunu ahunu. Nti meba sɛ meba abɛda wo ase.